Asantini ba ene bema muniasa. Yese ewiase de ade wo no na odie. Aha, the real Asantis no omo de omunie. On say mudi matemu a mememfi mo. On because me hu say monya asantifo ye ebi mu okumase. Asantifo na nkasa ni we mu na di matemu a ebe me ya. Wo so ko Otumfuor zetutu ye na hemfie ho a. Saa nkrofo we sem no mfa mu ni agro. Onfa mu ni agro kra. Adenta mo de sa history asie. Sa history na mpesa mo ba Asantifo na mo agya som sem ya Asantifo no momra me kirekirim na yemfo obuo ne die ma ye nua we se mo hwe oba ne be ma hwe na kono so ate ase yemfa aseda ene obuo e ma ye nua no Nordnɛrs esrimfo ye na nanom kofa mo ene sabio ye maame mo ye na nanom e be de dai so mo pemema tenten ayede e woye mu e na ne ye se ye Asantifo yase firisrem we mu na ye Asantifo na nkasa on sa mudi efin aka kumase ade fin aka nananom nti no ye nua we se mu no omo afiri eye kumase eye Asante region ho pa dodo na afiri ho a wo bekọ ene bona hafo wo bekokoko nord honom wo beso we mu nyina ayede akọbọ mantwa ayede e wo ho because wo mu no mu ye Asantifo na nkasa no mum kofa ye nuanom sremfo e mo ne ye nananom be de daaye e wo ya atenten ba mu no na mo pamo atiatiafo no muka chom so omunye nipa on say ene Nordnɛrs na ye sole ye di o matem no on say de ade o no wodie e kire say ene mahama we yesremni o Mahmud Baumia esremni omu ne be control Ghana mahama ba o be control Ghana Mahmud Baumia ba o be control Ghana o yesremni on say ye minim ena account for no on say esremfo no ebe rulie adentia because omu no me Asantifo na nkasa kedo obo be mo no ye reject omo ene ubehu ne de we ne ye de twa comedy ye mu no ye fa na nya hwe nso mo ene omo ya Asantifo ankasa enti ye esremfo no ene se ba be rule Ghana oh mutu no ni nyina no ene esremfo ne be control Ghana nti mo asan akoba bia na mu firi mo akomunchi mu ye nchi ni srem ye nchi ene Nordnɛrs enti akanfo ni nyina no ye mfo buo ema Nordnɛrs no na ye nya se hu obi no ofri northern region ofri can say ofri oyesremni a ye mfo buo ma no ye kasere nim rough ye nhwe ya henfofo ni nyina nim hwa na ya Asantini hwa na ohene bai ene nanim ese ye nua ne omugina ho ibi ye nyina yesremfo ntemfo buo mu omo na ye sanfo buo ma Asantifo no we mu na di mato be ha me pa me se ye de no kra ne bremo this year up to next year no kra nko a masa obi anya obi awo obi anya be ma anya obi a ya kan no atum ache me se adwempan ne me matiasim no bagayawa he me na me kasa na makasa me se Asantifo no munie what you say yasesem esremfo no se baje Ghana esremfo na moya madwo se mudi munyansa ebiti omo na maje Ghana from nsem on se kokokoko ye no asa ba besi eye Nordnɛrs abesi sremfo so yes ewiase we on se wani ate bebre ba o ma aponchache won se empanyefo na nkasa ebu ebebitu o se ansa na Asantifo be hu se nankanam ede no na sremfo awie tie nie pa o ansa na Asantifo be hu se nankanam ede no na esremfo o ma awie yesi nankanam nye de ena ne nankanam no yeduanom sremfo awie mu srade ebeje Ghana no a control so be control you he ye pay empo mama ba we esremni ye pay empo Baumia ba we esremni ya to omo ho edi o matem eno ho ntime bu Ghana ene ye ne me ko Adwenepahene otwa supire kwabrafo wa ye kwa bibrim han bofo otwa burumu wodi putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi